Dwumadena na eguso Abibirem ewo NYANSAPO TV. NYANSAPO TV yene amamre ene amane ene edidi enom yedabom. Ejuma bia yedie bia no efa amamre ho. Ehwe no ma ekoso a aka se mo se ne betofom bia no ye nsimaso ye be mo huni ekoso bia enoma akese ene ekoso wa ha sei. Nyoma akese ene ekoso wa ha sei. Si ya sha no amamre Dwumadena na eguso a ekoso no ewo NYANSAPO TV. Sanse NYANSAPO TV de ye ka che mo se ade bia Dwumadie bia fa amamre hu bia no ye ma ahwefo ahunu ne on sampa Asante ewo adeoye Asante ye wa amamre a emaye hu se ampa you ye Asantefo ye Asantefo nioma bebre ana ekoso ewo Dwumadie kese bi atisei ase normal ensencheni bebre na dedi eme hu sampa you Asante ewo arepa Asante ewo ade eno ne retwa Asante fruma amamre ne amane Dwumadie no Abibirem ewo NYANSAPO TV ehe no ma ekoso a eda amamre ne Asante amamre edi Asante amamre titi obi ka titi obi kire obirikofo nioma oja no ho no eno ne entirima nso aba ye to aso yi echeze Asante ewo amamre Asante ewo amane sa no ma we nyina ye ntungu esanse no ne yeditwa efuruma eno ne Asanteman enkabom ene Asanteman enkoso ye nana Akomfuo ya oso kuku ya jaomi a eda no ma bebre di amu ahunsa ampa Asante ewo amamre na no ma bebre na dedi ewo amane e ba Dwumadie bi sei ase a ewo Dwumadie ase esanse edika manyanti ase se ene Dwumadie ampaya ebedwa ye nana ma Akomfuo no bia che ne bobre obia che do wetumi aye obia da amamre di Akomfuo no so bia wona afade no mu ye che se nkabom odonko an hia odonko an ye hwe Dwumadie no efe Asante wo bika Asante wo bi kire Asante wo bi kire amamre no efe pa Dwumadie na efe pa akom no eguso eti asire nwu ye akom no guso a ekoso akom nwu ye entino ye hwa emrantie eni kete ese bebrebe na di omo hu awura akom ni mu a ohun susu se eno ene Akanfuo efruma ye hwa nana aye nyankoma de bi ye hwe ni ebesi nana yi sika o nana yi sika ye hwe se nana yi de nana yi sika sencheni bebre na ekoso ye hwe ebesi bibi besi ana oh